awalefo obi a obe wale a obeka ho ntam se gisi wuwu na gbaja wale wa wuja ye no wabu apam so enipa mienu ene kwa apam oba no be ma oma wale wa nam no so awade ne guye no wabu apam no so onyankopon no me beba nyame na me meka wo e ya apam apam ya pam enti obi ntimi huna de wo mu onipa da hyani te wo pe te wo mpe o te woni mu apam akohwe ohene o apam komfor osofo malam limam o apam ti apam ye enhyehye ya wanfa nya dwuma ntimi dunya ahefo yamamu nyina akwa ba ha na nakasi TV ubehu yen ewotafo bonsuom anase pankro no bonsuom enema otwedi ampokwa amyankopɔ de nakɔ ye no esiwani ni hu se ye ka kire wo odofo ntana mo obi mbu sene amwo man obi abu abrochire ni 70 million ansa na obeka kire na nakasi no na nase ye na chiwade enti wo hwe yen nei anase wo hwe yen da bia so yo hene so ye hwan ade no yo de anko an obi die furu so anasa de bia wo pefiri wiase a wo fi se sunsum bi kuremu no wato fufu am na tonkwem hwehwe na nakase achi kwan ne number na gu screen ase no frɛ no na nyakopɔn fa nananom so na wanu abusade ma na ho entiminto ya trase awie nkwankwan ne ase obi wo tete ho amane obi kire owo bi ka ɛna wie ye ne mo asa trase enso bio na ɛde ne kasafa ho apam ye wapam ahodo bebre trokonkrom kra yesi onyankopɔn ni Israelfo kwa apam kire trokonkron no amu yesi David wone Nebukadnezar da bi nye Nebukadnezar David wone papa yi amira firi ni din wono so mu kwa apam ye wapam bebre wo ha bi kra yeti we ne na nakase akwa apam be ma ne yire wo mutimi kwa apam ene ne keka ka ho ni nyina no David wone Absalom wo mu kwa apam enti enne Nebukadnezar papa na ka kire me do twa video no se Nebukadnezar anhwani ono a enti sam radio ye behwe apam ede e kura ne apam ensan soso obe na wo so eya na senye eboa na semwa noboa no nyina asa ya apam ho wase ye kɔ noboa ya apam ene ye ko ye afuom ye ko ediem awale mu so apam wo mu ana kopim sem ne ubewuo ana se elda apam yawa apam kopim so wo betete yentem ye be ka ho asem tweme me da me ho aba sisi a breto ba kwasi twemasi Mandela me ya me nie tweme me ba ahefo ebeda mo asesem atwen amasa amre de yada ye ho enso ede aba nana atena sitikase awe adwen wono na ebene ye so a na yaba no ho sansempani se yenko busa abrewa we de yakokorawa na ye kɔ no ha bebusa no wase maami bi aka kyen se ene no wahu se bonsam wo ye papa hey maami eno so eda ho adake bi ye beka ho asem o nana awie ye mo ha ye ni o heneba se maami asem wo kan emu wabem budi emu mabem na se timi na tim me ni timi wo emre kakra bi se amre do nka bi kra no nanti ye won kan da ene asem bi safo na hina asem bi obi na atwa ka o si ewo mitrim o kasam man ye papa ye se jama nka so de wo ho na yi fruit e kwa ofa so kan asem no no beji bi me yapa obeji bi nipa atwa si obeje aduane no no kasa asem obu nipa bam nipa atwa si anu a o de bonsam aduane na aba this is the first time me won say bonsam aye papa so ka me pese bia meka bibia kire no isan se ahwefo ohweyen na mo aso ne ye de beden ebedimu me ya papa yesu kura oba na egua na ma wo pensanom kura ya ma na keka ofre me se bonsam komfor ya bonsam je se Argentina ene ne ye ne ni patrimu dem se komfor ya bonsam ene ne ye ne se ne wa kan enso adasa ensesa sanse yen hahama ene nubuna ene nnua hine amoa bible ne se ye ndi ne yemfa nsa yale no a ena mode ye adwuma nana de enkura ne apam de de ka hwefo me damase se mabo ye chidom ade a chene sere chenu a sebe wiase ade a chene anti asem fofora ye chi ade chen bia mu onsem ade a che ba ko biem ye damase se mo dawro ma mabo ye kokuruba na mo di ababayo ababayo kama ye damase nyame nya obi akoma so ade ma no ye do twedi ampo ase so ahwe enso abo ye ho ban ye firi musuo ne asem aban ma ne nkwanhia ahemane eni ne ma mfata nyinala sebe ka otamfo nko ne da ye kwa ya nsore nso twedi ampo dawro ma ye da so tiase emoje di ebu afiri sane dia
ye de katrema e be kasa ne de yi wotwe di ampoaye ne bia ka ye nananam abosum ni asa oduma kwadu omo asase so omonye nseso boafo no momo aye na da so tiase e da mase na menua akofa asem e de aba ye kasa apam chese ya pam wabu ade ya pam wabu ya dwene ya kabum okay bible no a Israel onyankopon ma omunye apamadaka no sebe otese otumfo bi na oboboye tese fundaka na sebe odi se fatane de emransem du ne hwa ne ahodu odi gu mu ne apamadaka so nyankopon ntia daka ya enso omo kokon no ma mfa nkwa no ma di nkugu oso akase mu nyankopon so ntia daka mu matre no no ne ade a na edi wo mu animu a eboa wo mo na nyameti adaka dabi Tano no na de oni se Tano na netim na de oni se Tano Tano o asempa na meka to Tano na say ablofo no nyansa kwan ni adwene bi na o me Bible no mo dan e busum bi ana se e busum e Tano ankasa anya gadawe Tano Tano sa on se Asante man ebe kokun be dintintima ni ade nyina ye Tano ane nananum ahemfu bi a obekọ na ase bi a wo se de Tano na kwa Asante man ye kokun bi a na omasoa komfor Tano na di animu etuo na abeto na progu ejan na abeto a enya adwuma untimi enye hwe ade bi a be ye Tano so kire kwa ye sei otre ne nsa ne sei enti da mo de Tano eku bi Asante man de Tano be ku bi anu a enkunimdie ma enti Israel any Asante no ba omuni say ye nkragidie say Israel ho no prekese wo ha na ha so prekese wo de tonkwamu a ehwampa mesra adasama ahwefo obi amfa na se bia Asante na bia mebe ka ho asem se da bi ye suade ba me ka nti Israel ye nuanom ne ayi Ghana ye nuanom ne Asante ye nuanom ne ayi Israel fo na se omuni na David akonwa no na wo kwa ewe ende mentimi nkire ewe mentimi nkire Solomon akonwa no we sebe Asante de wa ha oyi ena da manhia no sikadwa na King Solomon akonwa na no cha no na bae ene wo Israel ni biso ba Israel wa hene fazisi akonwa na we Israel man no kra de se ni nyina Palestinian for ya gye ni nyina oyi na me se eye secret na me ka kire wo wa hwehwe mu na nanom yi akire wo ye papa ne ma me no mpanimfo wo oman mu nyina ya omunim no kure pa de omunim de America no kure ai we nye tribalism asem say debi ye sua de apam ho ade ne ye na de aba apam no Israel apam o nyankopon ma o ye na pamadaka no ya o de kokon no e bosum ena ne wo mu ena se ye Tano ahefo asempa na me ayo o ye sofo apa obufu anyamasem obi beka sem ye ka busu sem nya busu unim sofo pa wo so ye no qualify pa onim de wo hia Bible ko akiri pa no onim de me ka na prada ka Israel for de na ne wo mu e busum ne wo mu e busum ne mo de kokun no de Bible akọ eti abrofo no tro no sabla na Rome on se first no na Bible na krata afa ba ko say one sheet enti sa ko ka ba ko na wo yato o mo keka bo mu no ena omu dane niema bebre omu yi bi free mu ebi na omu de essence book of Moses ya wono 8 na 10 nto aso no 8 na 10 no se woni ye woni key nyina ena yesi mu didi bone ya wo the 7 crystal powers ni nyina ya the ena yesi mu didi bone no ena omu didi bone wo papa wo mu ebi ye papa boni wo papa wo na no e kire papa ne boni ni nyina efra enti say 7 book of Moses no say ne the 7 crystal powers no say obi kai na say obi ankire wase pa obi onima ankire wase obetu akai obi a wo hunu mu a obeka na raw onti ase e be kire wunuro ne yade nyina and the secret Bible no ekoya Yesu Kristo o mo se ofa aposo a epo ensuo amene no a onam pono so nyina na say komfor bi so kofo aposo ko nyina aposo ye be fara sa ayo ye be gure bi ye mfa ngwa ha yo and no the secret Bible no e bu na sa ne mani nyina ho ewo what you say eti Bible na nkasa no ekuta o mo se we no tam fansa fabla te se we Bible na ekuta o mo twa kronkron King James na sefo nyina sa Bible ni nyina no eye ne Tete sa original one pa ho enu ntina we onamo a ebi wa abon se bi kura atida adafom ntina na obi se eye ngoma kwa no ntina osofo kirabosom se eye ngoma kwa just a history to me bi anim eye ngoma kwa ono akora Bible ko ya so no so odi tutu abosom o ene de ya sofo e de nyame betua mo ka se
minimum atemu na nye dua na me bomu nya me betua mo ka se wo munyuma be mo munyuma ene koya mo nam so mo num asem a mo de nam na be wie akire ne ensem a mo de ne nam no nya me ni mo obi ka papa obegina ho se in the name of Jesus, in the name of Bible and there is would to bosom and am tete wo gold ne wo ho bosom a omnim se ne gold wo ma na o pay no so na ne tie no na wodinya sika wie no o se Bible eni tumi bia kokope president koradi so for kokope president edi o afedi o se Bible tumi bia nya dai enim ana me boa me na me kan ya na tira bosom na kan no na kan o se Bible tumi bia nya dai enim e krata just a Bible just a book te se bia history book bi da ho o se book krata bi keke onu kuro ya o enso so obubu abosom ekrofo obon kukuruba or in the name of Bible ebubu abosom afedi onya ne ho wieye ewiewia nkrofo abosom ni mu gold ni ade nyina ye nya sika nyi nkrofo tete wonto ne binya sika wieye o se Bible eni de bibia nim tumi bia nim se Bible mu kura wo se Jezebel betimi atu Jezebel ana ohene nyame mfe ni pabo ne nche wo mo yenko apam so na nade ne apam apam ya de nsem we nyina de aba no apam eye se me fanse boto o pama no so pama no a se kwai bia na ho biem apam se ya nwene bibia chekere ya kan bibia bom eni hu se kwan bantam kwai bia na eni hu se mutete eno ne apam no enti se me fanse bretio me no mienu ya apam apam na kire se atade wi de se mi de se wi no ya apam wo se atade wi me duwe brew so de atade na bebre mi enti se me de brew na wa mfa atade na ma me na bu apam no so enti wa bu apam no so no watete enema ni de ye pam go mu no apam bia so ya de asunsun ebewura mu edi akire enti sa apam no ene na mo de aba ne agreement no ya mo se agreement ya agreement ya wodo sha sa apam no ya adwuma na sa wo wa ma apam na anya adwuma ogu apam no so wo so nya sunsun so anso ya kesa de me kan no mabuso wabuso na se bia ya mfa tumi bia anto aso se bia apam me ndi we be ma mfa ma wo a e bia Tano ncheme man kasa apam enyina so ene na wie ete se de mabom hudua se wo po so mpo mabom hudua no apam no ena nananom se yakonom abosom akodi bosom enti desi a no apam no ya apam be sa apam ya ye die ense se obi tie etime no ntamo asem ntime ko kan na so ko kan ono no nuane apam no ekowie ade baako na se wo ko kan obu apam no so ya na bi kire ye se akromfo bi wo mu ya apam ti ye chi baako ne ye bona kunukura o mie na no nka akromfo ya ebokro no se omu ko wura se yirim duru bembe so bi a wo ko wura mu no ano omu no be ya apam enti kromfo ye chi no a ye betwa no mene kula ne master pa no on kire no efisi one na kwere apam one na kwere apam apam ya ade a ya ka bomu a ya yempese ense ade foforo bi abede ebepam tane e Bible mu dia a wo mu ye wedding no eno so ya apam o ma apam mo ye no eni ntina na no dia de om titimu eno ntina no me da o ma bla boso no mona moko gina wasa mo de in the name of Bible in the name of Bible bibia entertainment se bibia entertainment tem se die owuo jesu owuo enti se obi ko boy adwaman kura nkan se ka ja no am se Bible say adwamamo eno kura pa fire fo ade owuo ni adwamamo na etividen fo ade batopra adwamamo no nsisu dua se utimi ja no na so pa fo ade enti se wo yire ye boni bia te se de ne a uni ho kwai se wo ye de ujai no sa na ukunu su ye bibia nse se wo ye de ujai no e ya apam no o mo apam enti se mo wale a e ya apam no apam abom enti se apam no wa ubebu apam no so no me be dey beda wo so e beda wo so e sumsum wo ya sumsum abewuram obi panyini bi enka ne nananom bi ne ensuo bi akoya apam ensuo no ne koya apam no no gold no duru pempenso ohunu se ne nchirima no a ewo ho no wa hwe ekwa kodi baabi enti odi gold no ekogya ensuo no koya apam bi ena oni nsuo no aye enhye ye da ho enti enhye na da ho no apam oni nsuo no ye ne ye kokoduru baabi se ade eso wo ye ma nsuo no bi awaye enti gese ne nananom na sefuo bi na ba be fa saa ade no enti abusuani bi efa akire
eh so omo kofa ade no ogana say apam da so nti no omo kofa gold no dia na edu omunya yeah if you say apam ye dey e da so e duabo no duabo da so duabo no apam na wiye no eni ni nyina so nyina te say duabo so what you say yeah okay oh break you me no kwa apam yeah apam a me no koi sesi a ye program program na apam no me no ya apam bi say program ni ye say ya awo say me ye say de ma emawo manya amawa wabu apam no so menya no me yeah enti apam ye enhyehyɛ ya wan fa nya dwuma yeah eti wan fa nya dwuma tim di unya enti stamp esi so tin yan hwɛ ene ebinum ye apam bi abusua bi te sɛ ne aye kan ya ene wo mu nananom ne de wo mom kekan ka ho no omu ndi ho te sɛ de na no na maami ka bi ansa twen asan abesi saa de ya so enipa no bi ayi wo mu sɛ wo mu no kwaso dem ti wo mu fa nya den enye hwe te sɛ ne ya wie na wo ye sɛ tumi bi ya to no punu ye mena aduane woni bebe de so kanana ye nananom bi etena ase na otena ase no ɛna ohunu sɛ baabi a niema ekɔ no ekɔ bɔne na panyini so ntrafie ma asefua emfo ɛna panyini ntrafie ma na nkwala anwe nanka ka nankawefo a ɔka ho bi enti panyini no tena ho sɛ daabi tena se di ndwini no mabusua no abusua ni nyina so yeah enti otubata no oni sunsum bi ekoya apam ɛna apam no koji apam no ho gyinaye ɛde baaye abusua nim bi afie na no ene ɔmo fa nya hwe enti wo sofo bi ya sabe wo huna de nkwa akiri enam sika ni bire nti no apam ni gyinaye ekoye no hu se omo de gold bi kan ho de gyinaye ni de eyade apam no apam no so be na gold bem no kre enti omo koye no ɛna osofo bi enam ni pese mi nkom nyanti ɛna obi so wo abusua ni mu a ma asofo adada wo mu nti ye kan de a wo se apam ye kan asema ase gyinaye ɛna sofo no edada na no okoyiye no nipa no tim wawu efire saabele no so obusua no we kɔ ne we tu aso emunye deda efi sɛ waye de obu mra no so obu apam no so enti ya apam ya ade a ya kyekyere ɛda hɔ a ɛnsɛ sɛ etime fa baabi a ana emutie ana baako ebu baako kwasia na ɔhene edi hene wo kromu a ɔne kro no akwapam ana ɔhene di ɔhene wo kromu a ɔne kro sɛ me ye nyansani ɔhene di ɔhene wo kromu a ɔne kro no anya pam ana asɛm a me bɛba na ade abetu onipa dasani ya sɛ wo pɛ sɛ wo mpɛ ya wo apam sɛ woni mu apam akɔhwehwe ɔhene ya wo apam komfor wo apam osofo wo apam malam wo apam limam ya betu mpanimfo na yesi dimam also wo apam ya onipa bia oda domano no eye wase se ansa na obeda edomano no oswe o kantam enti apam no ene ntam ka no eye haso abeya de kro eye ntafo wo ma beya nuafo enti wo ye sofo a wo de ne se o be kan sempa edi aboa onipa se onipa besesa no hu ni ginabre enya sikape enti wo de apesika na obi yare no aba anche ne so so ohia mwa na wagye ni sika ansa na so behwe no a wabu apam no so enti nyankopon no me da wo so komfor me wapam na obebu hu akonta me ne me bosom wapam me ne me nyankopon wapam me kra me nya me ba se me ba asasi so na ma bebo anipa sesi abletuo edamakoma so se sesi a emfi samri enkosi afi ba kwa ye besi mu no hwe me ba nipa abra bonti me ba nipa gina brinti no nipa ye yonti me nyankopon wapam se o se nipa ho to no kre apam no so no ema no ebebire titiw young girls obe wa ware ama wo onya adwuma obesua onwale ma wo oni obi a ya betu onya adwuma obeye oni obi a odine koto omne nam monte so banchire ne meme form ese amani so ade hunu ne se etiefo samba boa me dia me pesoyi machines na ma peska di obesua ade pam na mde na kotu na mama ne soyi machine ya no de akosia de osua tibo
ni akoka ho asem ya perfia ma no ya kotua no ni akotua ma no no osua adwuma esi a medadwene ba ko a meto a medadwene o dadwene no mapam ya ewo trimu no ewo one na mapam ena me ne me nananom so wa apam se makọ meka no kore ekosi mu wudam na daache me ba so betra makonwa so mewu akọ aba sa be fa ma bidide tu twatora enti be twatora apam no nsunsu aso obetimi aba wonim de so ka ade bi wọ nsuom na michiri ena mea meka mitirimu ene me kra mu apam se ifiri na ekro minni ade bi wọ nsuom da enti fish na minni ade bi wọ nsuom na minni eye mea nkasa wo ena me pam me hontam wo se me kan me hontam no eye me ne me kra pam no wo onipa bia wo beka asem bia ntam bia ma wo kra ma ho no hunu se eye wo no kra ntam e betimi to busu a wo be yale tie fo mu hwe ni obi o ko dinam bia no ahonhono akese wa cancer ne kra no ne mpe mi ko ba bi kakra no so mo ko ba bi ayo se mi tu kwai yo mi beduru ene comment mi ena mo ko to ba ila achi ena fish red fish ni bi wo we kan ho mi tu bi na mi we mi hunam sase basa se we die enye machiwa ni me nam se ade we ona kan ho ntam idi be enenan enam sa koto fish ene eduane na ayode mi minua me ka kire o se afei me no ka se afei na me ni padua mu ene me koyi ama me wonu ma de kodie ntia de so ka ifri se me na me kan se me nya dai wonwe me ni ade bi e wonsom sa asema me kan no esan se me yesunsum ni penti no me ne me kra na ma honhom wa pam nti me nya nsunsu so ya me ni padua mu kra no afei me ye firi kra no me ni ma me hu ni me ni padua mu ansa enti obi a wo ye komfo na wo yesunsum ni pa na obetima di bone na wafa ne ho adi no onya komfo tina me kan se de bia no ebi akoma ye kom no ebi komba yi ebi akogye ne nema obo wo so oni sunsum bia ono ode na dwene ni nyansa hwe program a me yi ebi mo connect eni afa asofo akomfo bi malamfo bi omusua me program no a ena omo so de ye nkyerechire wo no nya nkyerechire so ode ye ode fe nimdie bi ade aboa se wode sofo na komfo edi bu nkrofo enu nti na aduro bi wo kra me kyere a me nkyere nya dai ensi waja bi wo mu meja bi wo mu enti apam eya apam na se ne awo kan de eyade a ehu pa oyina asembe na wokan na Israel se no mni nyankopɔ wa apam ombu apam no duru ba bi no me ba won so enti apam de ye ntitim apam ana ya wo ntimi ntra men spare no innocent person ana ya wo ntimi ntra men spare ntimi ntra men spare enti se me no wakɔ apam se ne be ya there is no way also buso so betuma buso ti apam ye enhyehyɛ ya ɛkyɛ ya pam ye de apam kyɛ sɛ ye sili ya kabom ye sili ye se ade ai ye sili ade ai ya kabom ya pam apam kyɛ sɛ pam wabom ade a ya pam no ye ntitim untimi hunu ade wo mu enti apam ye nhyehyɛ ya ɛda hɔ a adasama obi ahwediye onu obi kɔ apam na so obu apam no so a no me beba so emfa ho se wan frensu amodua once a matena se no aye sa se ne de ene na se ehwe na wale a ye vow na ye ka me gina nyankopɔ dimu bibia ntete ye ntem de so owuo ne ne ekeka ka ho ne busumi mienu busumi miensa na aguo no ene ho no me wo ho pa na nim se omo a wale jeja na omo problem eno koma ma no anase mema anase obia wa wo de ba e bia wa de ba e bia koma because more especially more Christopher a mo so la mo so mo koye wedding wa koye wedding wo si be ma no gisu wuom o yale mu o hia mu udi na chi hia be ma no ba no wajai no yare ball no wajai no yare ball wajai no be ma wo yele so asem ketekete wajina so de ja ebi kro ko hunu wo ba ne to so onso tim gina so jai no obi tim ga kire ne se na on shet trouser are no ntimi shet trouser nti wajai no enya bia na pam na mo ye net trouser ka ho ne nka ho eti awalefo obi a obe wale a obe ka ho ntam se gisu wuom na obe jai no wo fa no a wa jai no wo bu apam so de no me be ma wo enipa mienu ene kwa apam
oba no be ma oma wale wa nam no so awade no guye no ya wo bu apam no so wo apam no so onyankopon no me beba wo so nyame na me meka wo ya aya apam apam ya pam enti obi ntimi huna de wo mu kopim nipa na oni nipa na pam no ene betuma bie so huna de a ewo mu enti ya kasa apam a ade ewo mu ano ahefo apam ho asem ene ye ka na wonya no ba bia de se na nakasi tv timu amonde mu ano apimpam ne ma bibire nanso mu ntimi nye no enana e kire mu se ehun sunsuaso enso ewo ho nana enne tufu maya ahefo ase apam no mu nsem no se ne ye kan yade emu oduro nso yedidi agro na ya nhwehwe titru ye nuanom atukwan wom so nhwehwe wom nti ne wom musa ya busua no kra free hene de na de ba de na ne ye kire ene ade na wasem ya wo kan atwema adwena be hunu se sunsum ye so obi wo kra ne hu se wo de ade kokko anase kala bi kan ho ya pam bi a wo ho ma wo kra ene wo busua pa woni bibire tio da na de so asema waka akai masem bi ya Lagos time obi ne yere ko Lagos ya enka ne fa na agege to omo ko agege no be ma no oba no ko duro omo situation na ewo mo no de be ba na se be ma no ene ne nyina be tena se ama e ma na chance kakra betime firi bentim to oba no adada no ho oba no eda no ho e ma oba no be ma no ma na yire no bo be sibra obo be sibra ma omo di duru ba bi ma ebo a wo mo ma ye bai be ma no wi a kire o no oba no be duru Ghana na o so oba no akobo tutu Ghana wa pama Lagos fo akowo mu ti apamwa wo be ma no no me be ba so no mo me ma titiri no a mo no mo yire tukwa ya mo se bia mo yire sabia mu sabia nya ado sabe kafra che koginam oba no koginam a na bia o de abo akohoma no wadibi sabe wadi tutu sika ewia kira wo so oba no ebo tutu nti no ana be ma fa ne ntompe no wo di asama daw so kura no wawie ye no wanhwe ya be honhono na nsuo fifuru mu na apapa isensu na wunyamwi ti apam bia ho sunsuaso ye ade ehu ye double ya ohene sunsum so posompe emfa ho ne se wan kantaman fla busum bia ni nse wan sa wa ya apam ama okra no etime akabo ma dia tumu de o te se de ni a sunsuaso be ba so enti yenhwe ye e won sem bia ye de ya no eka san sempe no fokro no ase enipa mienu akotena se abopo anu odi ntini di meko no asemu a enipa mienu akotena se abopo ne po o makobo no ba akopese ofablo nya ho we se de sa asem no a pese odi di agro na odi buba akopese pese odi titimu no malamfo wo no me kase pa nipa na anya hwe kwa no se ho a ubenya sunsunsanso nipa no anya hwe no wase ho kra ehun sunsunsanso ho nti odofo nipa mienu bia mo hia na mo ka sem bia be ya pam e wo mo ntemo no mo ani na ho na hwe ni yie na wahine bia betena akonwa so obetena akonwa so no waje afna esai meka na nanum nkonwa se medu no kradie de na sabio oman no mo flame a meba mi so ayade ohine bia be so aya o so ema ne manfo ene mpelfo no so ayade ohine no betena akonwa so wie no oman no ho yikura omfa no ho oman no so oman no be kose emfa no ho na ne wura fi se okuta afna edi so aye kantam sabla ne de wanyanya tumi na wie ofisi obewie eti bewie acho bo se ohino no wanya stroke basa yale basa ebewie acho na na se atatai ebewie acho na wie ya basa ebewie acho na fura hono ebewie acho na bla bo asai ebewie achire anim guase nkwa na politicians so politicians omukura de menka omiyantina wo ayire omukura be eta che bibia to nipa bia wagina wabopo ana wagina waswese ade we sei na be na wanya de onyame abufu so da so na nananom abosom ne nsamanfo so se wan fle wo mo wan se wo sai de okra na wagina wo manima sai no obi akra bebu awfo na benya ho asudi emfa ho ne aso de mo ate obenya ho asudi so ayefo na munnimu a enne yaba behunu ne ate ti apam bia ye pam no yame ni nyeden enna ho na de na na kan ye konwumanwam nyina e wo ho yesi adwuma wura ensisi udwuma yeni ena adwuma yeni ensi agreement apam no bia no ti san hyehyeye no nyina no se mo kato ho na we san na we tim na na wiye no ensesan ye bemu a ena na na kan se wo a wo bu suo no eno me kase pa uti ebeye sei be se ka yesu we uti sa na beye
die hwe ye de de ya no ka bia aha na nakasi TV aha na nkyekere panyina obenya etufo ne kasem na me yagi yani agege yani ene akwanhoro bebre so tisani animu a ene yahunu yenko ne yenkofa na entimi mwaye tina yedwumade no eye tete obi ka tete obi kire san kofa panisi yenchi samre de meko Canada brochimem eho ena nana okonje agya nti yebo a woye duma kwa ahene samre nana wo Canada wo hwe yen nana me ma piawo na me ba kumase de a na bomfa hene nana kwakutwumasi me number 1 pa enso no nana awie so bia bia obi a me be ma wa piawo me din di breakthrough ba kwasi twumasi Mandela mama mumhumo ene hwe a enyado